obi bia akwa baba NYANSAPO TV so. NYANSAPO TV de amamre ne amane ene ye kyerɛkyerɛma enchirima so enya bi anaso mu so esua bi. Me a medi dwumadi ho kyiame. Medin de akosia atwenebo akodua. Yesua anse ansa na yebesi ayohene no. Se ohima wo honom a ye de ensa koma no na wono na hwemayi de ope. Na nne yebesua se ohima eni ho a ohene no ebede ne akosere akonya afri ne ho. Ye wo yana na wa ha obekyerɛkyerɛ nana se ohene anaso ohima eni ho a hwan na yebekwa akosere akonya afri ne ho. Yo menana babu sani yie media no Okofo Pomaa Kyekyeku migina mu se Asante amane de me ma na nyira fi se Asante etiase na se wo hene akonwa to na akonwa no wo hema ni ho a amamre mu pa Gyaasehene na yede ensa ekwese na hwan ni Gyaasehene Gyaasehene ye wo hene a ono so yeyi no a wono na wo ahensie ho akonwa ni nyina bibia ntutu ye bia wa ahensie ho bia Gyaase na etoto se wo hene firi mu kura Gyaase na te ho so wo hene firi mu Gyaasehene na wana te ho hwefie ho nyina bibia so se bibia wo ho bia se bi yira Gyaase ne bibisa no santi na se yepe akonwa no so Gyaase ne bibisa no nti so hema ni ho a Gyaasehene no na Gyaasehene no se oyi ohene ono nkwa na beyi ohene na wo bi a se eba obokontere amane konti hene ono so kuro ni tiri nyina ehene no na senka kuro die nka ohene wo hene no wo ho a se Asante hene wo ono nkwa ni hene wo sise na hemfo ono aso wo ni konti hene so wo oni kwentire o wa akwam nti Gyaasehene ne konti hene no nti kwentire no ono so di akotene ansa na akwam hene wo mu na ebekeke yitira bom ansa na ye hunu kwane ye befa so na yesi akonwa no na omo na ede omoni beto fom ana se wo mu no na di ye beke yitira bom sa de hie no de yensa ba wo mu so na eke yitira bom ne ye de ni atoto fom ne ehunu de wo se fata o yes ye de akonwa no ma no na ye hwe de o se ye de akonwa no ema no enema ben ni nema ben na omususu se ye be hwe wo nipa no ho ansa na ye ka se we de wo se fata nti ye mfa ahini ne ma no se de no wo hema wo ho a wo hwe no a pepepe abrantie wi wonyenyi ya no obuade ebi kura no wo hene ne te ho no wo ye de hie enso odidiri na ase adwuma bia no oba no yesei nti wo hene bi kura timi de obi si na na emu ansa ena wo firim yeso wati abakon adwa so tese nana ni ho a wo no obedi akonwa no nana ni ho a wo no obedi ade no yemfa ne se osu a yebetete na wabedi ana yebepo obi asiso na wofiri onyina a wabedi no na ti bi wo ho a no ya akwara ne mpanimfo wo ho ne ye de ne de ade still na yedi ne bedi ade aja se ahini nim de ni akwara na ye nipa si ye wo bibi a wudura ubetimi ye de ade na se ye de wadi obi de wasi na aso kwara no a ye hwe wo ne ye ebi kro ne ye wodo bi no ode ma ho yetimi de obi si ye na aso so wi a abusunya no mfa ma no kana de nti na mu fama no se bia na won na pe wasem bia ne ye bi wo ho a onye won na do wa meme no ana won na do wa wo no unsusu se ni wo achi na wakwa akura no mo afa na ani su no sunsansuo bi ebeba na asem na mo antie no so nsusu abone ye de ba no se akonwa de ke no kora pa wo mu a yatena akonwa no ho no yeti ahemfie ho
eho abakosem nyina wo mu nim no kane no na nana no wotimi de ye nana no motenase kire ye sɛ de ye to anansesem no sɛ de be ye a wo behunu wakonwa ho mpaninsem mpanimfo se sa wo ma wo wire firi wo kuro mu hena ben a wo yira wo adwabo ase ne so eni ma ben ne de a wo wa chiri kura adwabo ne kitikiti sɛ de wo ti aben no a se na wo trisi no akɔhɔ na enei eni ho saa kura wo bi wo penasem kwa no akɔfa akonwa ama enu de ne ama ahini aye tan yemfa amamere enye bibia no amane ne amamere no eneni ho kora nti sensunsu abone bebe o sensunsu abone mo wuji se kura bi wo ho a enema bi timi bamu ya wo hunu ade kora e ma ne basa ni nyina aka ne no ayesi bi ensamanfo ena eyesa ebi a yetimi hu nse tete no yesu yama enkonwa no bonkumsu ana bonkumsu se wode hye pa wo wa akonwa no ho ho ni obi a wo me akonwa no ho ni yakofa no na sikanti ana bibi a obenya afiri ne ho nti na panyin na fa no wode na si akonwa so enne me kan maka bi kan tete na nya ni ye ni se yesi akonwa ebusua panyin wa akonwa ho ni ho ni ewa David enne ne sa abusua panyin no abetom na Asante nkonwa a eyira ene niema a echia eseye nyina so fiti sa abusua mpanimfo no wo mu ne di sa adwuma no omu na edi sa adwuma wo mu ne ma akonwa yira wo mu ne ma akonwa chia wo mu na etoni nkonwa di akonwa no wo betimi aton di abma obi kora so wo abusua panyin no ka bi ewu mu ene akonwa to abusua panyin ne koyi de he bede we yakokire wonu we ni akonwa no wo meho kora no waje ne bibi no de akonwa na ma o meho no se omu nyina ya adehye nti e de na obi ben ho na obi David adehye na ye ka no egu nkuruwa yesi ejame kusu kwase ye kohwe dua jama no esi ho akusu wo ni se du tankase ewura ase ne kohwe na eya ahoma ketwa bi na abebu ya wosoro enti wudi mu a wosi efie na esi wo na na se ebusua na da ho wo mu nyina ya ade he bia na obi meye ho nkora enso wo sikanti ebusua panyini beto ne wo faase pa atwene wo ne wo faase no kra betwe manso no de akomu obi hunu na ade koma no sika na wo je enti wo baaye no konwa no ho ade no so beton no wo de ateneka enne ejapade wa akonwa ho awu hu ayira wabeton no de ateneka na ebusua ni esenko obehwe ni wo hwe ni yie ekura ma ejapade ne ka ho no ye mfa ma no enno ni sensunsu aso obone na ubisa no sunsu aso obone de beba no sa konwa ho ne ma ne beyira basa nana nkonwa ne ho ne ma eyira no de wo to no ne ma ne di no anu sunsu aso bi ama ne so sunsu aso be na eba no so sunsu aso be na eba no so ene ye diska ne ye bibia ti wano wa fa koton di ya akonwa nkro pekro bo wa no wo gya ho kra wonya de wo pewi a no wo gya ho na sa no no atu ne ho ade so wo gya ho so wontui wo na wo abusua panyin ade si so no eduru nsagu ya no wakogu otu kwan na ahwe akiri sa na tie na de na wo ka kire sa ne ma ye ekosisi obetimi agya wano di sembi na omoso de ehu de omu me de abire nyina mpanimfo se bikuta kwato ne asrewa adesra na me sre ye mpanimfo ye nananom atena nkonwa eni adehia yesi nkonwa ka bi ewo mufo se santeman achia na yenhu se santeman enwui etiase de nananom de hihye ye noa na wo ho foforo bia meka ho
ena yenyi bi so enfiri mu na de wo mu yi firi mu an se yemfa no korento de da na echia yewura Asantehene Asante mewura metena so amasore bundini na ka asem se yewura se wo pe no kore fa no kore mu Asanteman ma Asanteman enkoso enkonanim fa ne ntema penfira nanso so na nanom ya ma ahenie na kwa yentime fira eni kunkokunko ni konde da ho na wo ye ohene a wo ye temuafo wo ye nyankopon entem ginani e wa asase so wo ye ohene wo ye nyankopon anamusini e wa asase so enti wo ka sensunsanso obone ma no wo hene bi wo ho a sebe obedi akonwa akama ebe wiase no aye basa ebi wo ho a etimi gya ne nsa no ebi wo ho a etimi gya ne yade ebi wo ho a etimi gye no basa ya achesa afa ni monyam kra no woni bi fi se akonwa no watoto nase ade a wose wo ye ma akonwa no wonye woni mo ho hwe no abetena so woni mo hu abakosem bia woni mo hu bibia nti wode no anso asode no wo so wo ye wo hene no aka ne mpabo aso hyem no waso ane ntem agu so na no ko de da ho na wo be frɛ ne nana anana wo susu se enka ebeye se yebepe nana fufuo bi nso agina hɔ a ono so behwe se ahemfo na ya so omo amoma beye ohene no obehwe se de wo ye ne kwan so na enkoye se bibia abusua panyini enu na me ka se nke ebesire yiwira kutudwe gufom nsimi kutakoto ni aserewa esire no se bibi ba wo hini bi chia niema bi chia wo ho a die amane ne kire no yemfani no fi se wo sire ntankese kan tankese ne di akonwa ne se ntankese asem wonim na wo tweto fom na wa antene no chia no a ka hu se wo no etimi tu watu nsaye se wo saye nko ade a yetu yeye tie se wudi ntam nini na wudi amamere eni na amane ye se wo ye soso wo ye na ahini enye kunkukunku ne ntumefira se de wo man ni begina nyankopon ne bo hene obo ade ewie ne so wonya obi a won so obehwe ade bo no so ti nyame ne si hene wono aso ne tu hene enti se yewira ne si wo hene de a wono aso tu nti na me ka se wo hwae de a ka hu ne se wotimi tu hwae a etu NYANSAPO ahwefo na etiefo ene ye na be cheche kwan a se ohema ni hɔ a ahemfo a umbetimi esi ade wa cheche ama yesua ade message so obe subscribe na wa like na waja o comment ne ewa ase se de be ya da ne da ye be koso ede adesua etisei abre enchima me a mebedi dwumadie me din de Akosia Atwenebo Akodua da sene ye be se hia ye damase